Ma abaayewa fɛɛfɛ blackie. Ɔsɛ ayi na ɔfɛ sɛ na ɔfɛ fɛɛfɛ ya ɔsɛ ya grace o ya ɔba aba ɛɛ Sarah ɛte sɛ woba mi show yi so a mewɔ Bible Quran na bibifoɔ kosua kasa prɛko hyira bodua ne cross wopɛ deɛ he mepɛ abibifoɔ ba wopɛ abibifoɔ kosua ɛne hyena I see. I see. Pagya why? Okay. Bodin ɛyɛ me Sarah. Bodin. Ɛyɛ me Sarah Asua Kaku. Ma wo ne so. Mikura snap. Mikura snap. Mikura bodua. Mikura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokura turodoo. Nokura turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Pia. Order. Mam Sarah, asɛm bɛn na ade abɛda wo maame talk show no a? Yɛnkɔ. Mampakyɛ, maame de me kɔ awareɛ ba maame no ɔyɛ obi a ɔwɔ akoma ɛna. Woyɛ step child na maame de wokɔ akɔware bɛrima foforɔ. Okay. Ba maame ɔkɔ no asɛ me step father no wawale ama wawo ba no ne yere no ɔnni hɔ ɔwɔ baabi foforɔ nti ɔde me kɔ awale no. Na sɛ wo maame no nso akɔtɔ awadeɛ so. Bakyɛn nti ɔde me kɔɛ no na ɛm ɔde me kɔɛ no asɛ efie ɔmo mpene awale no so ɛna maame nso biribi kakra bi a na ne bo afu ɛna ɔkaa sɛ ɛni awale no wagyae but before no odi kan kɔgyee quick loan foɔ sika no bi ansa na ɔbaa abɛkɔ ama sika no asɛ na yɛ 2000 plus. Maame, wasɛm no asɛ ayɛ biribi nwonwan. Wo so wo maame de wo kɔ awareɛ. Mpakyɛn. Ɛna wo maame no awareɛ no ɔkɔɛ no bɛrima no saa wɔ ne yere. Ah, ba no ni hɔ asɛ ɔmo yɛ agyae ba na ɔmo wɔ kakra. Ɛna nti deɛ ɛno wo ɛfa ho bɛyi. Ba maame ɛka sɛ anka ɔgya awale no ɔpɛ sɛ ɔne me kɔ. Ɔgya wo papa no. Ah, na ɔne me kɔ. Ɔne wo kɔ he? Ɔde me kɔ ne kurom. Baabi a efiri ba awale no. Ba me nso anka ban na anka wɔ sɛ mewɔ SHS 2. Ba maame biribi kakra bi a ɔntua me ka no bi. Me school fees na otua half na ɔgyae half. Ɛyɛ saa nso a yɛtwerɛ exams no na ɔmo apam me. Meba fie na mebɛka kyerɛ maame a ɔkɔ a na ɔdidi ɔmo atɛm na ɔmo asaake me. Wo maame kɔ a na wakɔdidi atikyafoɔ no atɛm. Ɛmbɔ wo tiri nko si w'asɛm ayɛ ano. Adɛn? Na tikyafoɔ no apam wo. Ah. Nti no anka ban na anka mewɔ SHS 2. Ɛna me nso me obi a menim ade kakra. Wonim adeɛ? Mpakyɛn. Nti no mekɔɔ me stepfather hɔ no nso na ɔpɛ m'asɛm. Ɛma me ba me maame ba abɛgya awale no ɔkaa sɛ ɔmpɛ sɛ me sukuu no bɛyɛ ayi biara na ɔpɛ sɛ ɔhwɛ me sukuu no. Ɛna mekaa sɛ yoo ɛnɛ saa deɛ mate. Nti yɛwɔ hɔ no na ankyɛ biara yɛba abɛtwerɛ May ending mu hɔ no yɛba abɛtwerɛ BEC no na mekɔɔ classes anwummerɛ yɛpɔn bɛyɛ 4 ne yɛ meba na yɛpɔn no ɛna ɔtext me message sɛ ɔpɛ me na ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Me stepfather. Asi. Bɔkɔɔ, my lady. Bɔkɔɔ. Wo de message ni ba? Me phone no me duru KJT ano mu wiae. Ah, ɛsɛ bɛti fote ɛyɛ ti sei. Ama no ayela. Ɔkaa sɛ papa ne sɛ ɔbɛhwɛ no no, ɛdeɛ na mekae. Deɛ na meyɛɛ n'anim. Wo maame no, saa tam na maame wɔ awadeɛ no ase? Na ɔkɔ. Na ɔkɔ. Na wo te he? Na mewɔ me stepfather no nkyɛn. Nti wo maame kɔ gyaa wo fie hɔ? Mpakyɛn. Ɛne stepfather no tena fie hɔ? Mpakyɛn. Nti ɔkaa sɛ. Ɛna ɔsɛnde wo message sɛ wɔpɛ wo. Ɛna mekaa sɛ mewɔ 17. Ɔka sɛ. Ɛna mekaa sɛ daabi menyɛ. Nti ɛhɔ no a mewɔ me teacher bi na ɔpɛ m'asɛm paa. Nti no mede message no kyerɛɛ no na ɔno nso ɔyɛ sɔfo. But before me papa no baa bɛse mepɛ no mede kan so daeɛ na ayɛ sɛ me stepfather no ɔne me ada. But manka ankyerɛ obiara. Nti message ɔsɛnde message na mede kyerɛɛ me teacher no sɛ daeɛ no ne message no akɔ akɔhyia. Nti mekɔɔ mekɔɔ fie. Ba mekɔeɛ no na ɔno ankasa kaeɛ. Wokɔɔ fie no ɛna ɔtee n'ano? Ɔkaa ne sɛn? Ɔkaa sɛ ɔpɛ me, ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Ɛna mekaa sɛ daabi. Nti no ɛhɔ no asɛ atɔ ne so, wayɛ style bi na ɔkaa sɛ ɔboa, ɔde redi agorɔ. Ɛna mebisa no sɛ, nti wode redi agorɔ a, adɛn nti na woampɛ obi foforɔ number amfa antɛste me? Ɛno mmom no anka mɛtumi ayi w'ano sɛ aane anaa daabi. Ɛna nti ɛhɔ no na asɛ ɛtɔɔ ne so saa no. Ɛna ogyae me hwɛ. Ɛwɔ mu kakra a, sɛ meka kyerɛ no sɛ ɛkɔm de me a, na ɔse ɔno wakɔ akɔ guarantee ama nkurɔfoɔ nti no, ɔnni sika. Na adɛn na bɛ papa a sɛdeɛ ɔnyɛ wo papa, wo maame na ɛde wo kɔ awaleɛ, wo maame no kɔ na wo te fie hɔ? Ma mpakyɛ me ayɛ sɛ na mepɛ sɛ mekɔ sukuu. Me papa ankasa no, ɔba abɛgye me maame no, ɔba abɛgye me yɛ, yɛyɛ tu. Nti ɔba abɛgye yɛn no, me maame se ɔmfa me mma no. Nti ɔmpɛ m'anim ahwɛ wɔ fie hɔ. Ama Wo, sɛ. na wo papa no ankasa no, ɔno wɔ fa he? Ɔwɔ Kumase ase. Wo papa ɔwo wɔ Kumase ha? Mampakyɛw, Monday no koraa. Ɛna bebrebe no, wonkɔ wo papa no hɔ? Makɔ hɔ ma ne yere no se, ne yere no ara na kaa sɛ membra hɔ. Ba mekɔeɛ no, ɔ, sɛ me ne no te anim sei a, na ɔsere sɛ ɔbɛhwɛ me sukuu no se, mefiri hɔ a na waka kyerɛ ne babaa no sɛ, Ontumi nhwɛ obi ba nka ne deɛ ho na wasan ayɛ sɛ yɛtu ɔhwɛ. Hwan obi ba ne hwan? Like. Me deɛ asɛm bɛn na wama no ayɛ ko nwonwona ya wo papa no wɔ Kumase no wokɔ ne hɔ a ɔsɛ ontumi nhwɛ obi ba nka ho. Ɛnyɛ me papa na ɛkae ne yere no me papa no ayɛ sɛ ne yere no sɛ ɔpɛ mmaa nti no. Na wo papa no ankasa ɔyɛ dɛn adwuma? Ɔtɔn aduro wɔ Fast TV, M'ani nda Herbal Center. Ɛyɛ wo papa dea? Mpakyɛ. Ɛna wo ne wo papa yere na ɔse ɔno ɔntumi nhwɛ obi ba na ɛsɛ wo ne obi ba no. Mɛma wo tiri nko. Mpakyɛ. Nti ɔntumi nhwɛ wo nka ne ba ho. Ɔne wo papa no awo? Ɔmo awo tere. Oh. Wo na woyɛ panin kyɛn saa nkoraa no? Mpakyɛ. Kasɛ. Nti no, asɛ wanka ankyerɛ me ansi m'anim sɛ ɔntumi nhwɛ me, but ɔka kyerɛɛ ne babaa no. Ne babaa no nso, ayɛ sɛ mekɔɔ no na ɔpɛ m'asɛm. Nti Saturday no, mekɔyii me ti na maame no huiɛ no kaa sɛ, adɛn nti na maba hɔ no, me papa no gyegye me so sɛ ɔde, meka kyerɛɛ me papa sɛ me ti no afu, nti ɔmaa me sika na mekɔyiiɛ. Yei Awurade mmaa mmaa obi awo ne ba na ɔma ne sika kɔyi ne ti no koraa yɛ problem. Hey! Mmaa binom kasa abaayewa fɛfɛ. Nti mekɔyi me ti na ɔhuiɛ na ne bo fuiɛ na ɔhyɛ aseɛ ɔdi kan ne me papa ɛko wɔ dan mu. Saa dɛn na wama wo sika kɔyi wo ti? Ah, na me nua no nketewa no ɔmo tiri koraa afu no ɔmo nyi ɔmo ti yɛ. Nti no ne babaa no ka kyerɛ me sɛ asɛm a ne maame aka ni sɛ ɔntumi nhwɛ me sukuu. Me nso mepɛ sɛ mekɔ sukuu no. Na ɔyɛ deɛ course? Mpakyɛ afei na mawie JHS. Aha, na woyi sɛn? Yɛ result no mbaeɛ. Ɛnya mmaeɛ, okay, okay, okay. Nti no, ne babaa no ka kyerɛɛ me Saturday saa no, ɛna ne maame no ankasa kaa sɛ, adɛn nti na mawie sukuu no? Mewie sukuu hɔ na mankɔ pɛ adwuma bi anyɛ. Sɛ mete fie saa no a, ɛmmoa. Ɛna mese, me koraa, medi kan kɔtena obi nkyɛn wɔ Cape. Ba mekɔeɛ no, me an na yɛsusua no, yɛkɔtena, mewɔ 13, me ne me nua bɛrima, yɛkɔtena obi nkyɛn ma 13 years, yɛsoa kube 100 de foro bepɔ ne adeade nti aka me mu, m'akyi dompe no ɛyɛ me ya, mentumi nsua hwee. Ei, wiase ni. Akwadaa ne maame ne ne papa nwuiɛ. Wɔte ne baabi a makɔfa no aba asase so. Wabɛda ne slave trade. Nti mekɔɔ Cape no, ayɛ sɛ memema nneɛma so ne adeade nti ɛkaa me mu. Ɛna meka kyerɛɛ maame no sɛ adwuma no mentumi nti ɔmma me mbla. Ɛna mesan baa Nzema hɔ no. Wo nso wobɛtena abɛhwɛ ankorɔ mo. Ei! Ɛte studio ha de hwɛ ankorɔ mo azuka. Na adɛn nti na ho toto ho to mante. Ɛɛ bi deɛ wadwene nya asɔre pii. My lady. Nti mesan firi Cape hɔ san baa ɛhɔ no, ɛna mefrɛɛ me papa sɛ me mu no ɛyɛ me ya dodo nti ɔnyɛ na ɔmpɛ aduro mfa nyɛ me. Mefrɛɛ no ɔse me maame nyɛ ɔbaa a nka ɔsɛ sɛ ɔware no, wanu ne ho sɛ ɔde ne ho kaa me maame. Ɛna ɛhɔ no na mayɛ sɛ ah ɛhɔ no ɛhye me nka mebisa no sɛ adɛn nti na ɔnim saa na ɔkɔfaa me maame ba manka ankyerɛ no ɛna megyaeɛ ɛwɔ me mu saa ade no nso awɔ ba weather no the way ayɛ no awɔ ba a na me mu no na ɛyɛ me ya. Mekae saa me stepfather no sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ me aduro. Ɔno nso fiti saa time na ɔgyaa me hwɛ no nti. Ɔkaa sɛ ɔpɛ wa wampene no. Wankasa me ho. Ɛna. Asɛm no wo sɛ ɛyɛ dɛn? Mampakyɛw ne nyinaa ne sɛ seesei ano me maame wakɔ akɔwale wɔ Sahwi nohoa side akura bi ase. Wo maame asan akɔwale bɛ foforɔ bio ɛwɔ Sahwi kuro bɛn so? Mennim deɛ but ɛwɔ akura ase wo frɛ koraa ɛnkɔ. Ɛna me papa no nso ɔse mede ɛyi basabasa bɛba efie hɔ no nti no menkɔ. Ei! Wo papa sɛ wode basabasa bɛba fie hɔ? Efie bɛn mu? Aha sei, Kumasi ha. Baabi ɔne ne yere te no? Baakyan. Ei! Enti kɔ he? Ɔse mensan nkɔ Nzema. Nzema no hɔ nso mekɔ a sukuu no kyerɛ sɛ mentumi nkɔ. Adɛn na wontumi nkɔ? Sɛ me maame nni hɔ, me papa nso nni hɔ, obiara nhwɛ me. Na wo nana nni hɔ? Bakyɛ daabi. Na ɛna ɔse kɔ Nzema no, ɛha Nzema ɔbɛha dan wɔ hɔ ama wo? Anaa wasi dan wɔ hɔ a wokɔ a bɛtena mu? Bakyɛ daabi. Nti ɔse nka Nzema no kɔtena he? Ɔno deɛ wanka, ɔde sika no maa me, lɔre fare sɛ menkɔ. Ɔmaa wo sɛn? 2.2. Da bɛn? Monday no. Na kɔe? Mampakyɛ, me nso mpɛ sɛ mekɔ sukuu. Na wo papa a ɔde ɔwoo wo sɛ bene kɔ n'asene mu ba, ɔte ase ɔnwui, ne yere agye no abɔ so sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛba ne fie, enti ɔte Kumasi ha yi ara. Na ɔso ɔno mpɛ sɛ ɔbɛkɔ ɔno sɛ kɔnzema a yɛ ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ ne sɛ adwene ɔkɔ social welfare because asɛm wɔ deɛ meme nte aseɛ moanya papa no ebia na woyɛ akora bɔne ɛnso ɛne ɔde waba no wo papa ɛfrɛ sɛn wo so papa ɛfrɛ ne sɛn hello hello frɛ no ɛ frɛ kaku korɔ no wakate no frɛ no sɛ wate seɛ ɔwɔ radio so na woyɛ akwadaa bɔne a na wokɔ ofie ɔdeɛ na akɔyɛ a wɔso ɔmpɛ sɛ wode basabasa bɛba ne fie Mampakyɛ manyɛ hwee. Woanyɛ hwee? Mpakyɛ daabi. Na ne yere sɛ wɔnhia wo ne fie? Ne yere no deɛ asɛm a ɔkaa ne sɛ mewie sukuu no anka wɔ sɛ meyɛ pɛ adwuma bi yɛ. Na ɛne ɔmoma wo ntra no yɛmpɛ adwuma no bi ma wɛ. Ɛna meka ka kyerɛ me papa sɛ meba no ɔmo ka kyerɛ me sɛ maame bi ka sɛ ɔbɛgye me. Hello. Yeah. Ɛgya kakuma hɛ. Yeah. Yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so pakyɛ biribi abɔkɔ. Bɔkɔ. Wo ba ne abaayewa a yɛfrɛ no Sarah. Sarah. Uh... Wɔde asɛm bi abɛto yɛn anim wɔ adwuma mu awia yi sɛ me sɛ ne maame agyae awale akɔtena sɛ hwii wale. Agya wo nso na wo ba no no. Ɔbaa wo fie Wo nso w'awale ne wo yere awo nkwadaa nkwadaa. Seesei a wose ɔtena fie ɔde basabasayɛ bɛba wo fie. Etu ama ne lɔre fɛ sɛ ɔnkɔ Nzema. Ɔse Nzema hɔ nso a ɔrekɔ no obiara nni hɔ. Ɔnni nana biara wɔ hɔ. Ɔnni obiara wɔ hɔ. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ sukuu. Enti yɛn no yɛnte aseɛ. Ɛne sɛ wadaworoma yɛrefrɛ wo sɛ sɛbe papa a ɔwoo ne ba te ase deɛ a, yɛn no ɛdeɛn na yɛbɛtumi ayɛ? Nti wadaworoma akwadaa yi ɔyɛ ɔbaa. Woanhwɛ yie a wasi abɔnten akɔfa deɛ ɛnsɛ sɛ ɔfa. Ɛne sɛ yɛde afrɛ wo yi. Hello, uh, mpakyɛ wo sɛ yɛn fa? Sompa TV so. Sompa TV. Aane, wo ba ne te TV so. Mpakyɛ mo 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 wɔ borɔ no bɛn so? Yɛwɔ Ɛhwa. Ɛhwa. Aane. Nti wɔ wɔn nkyɛn sɛsi a. Wɔte TV so sɛsi a wɔte anisuo. So ama Akora no koraa ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ akora bɔ ne sukuu. Adɛn nti? Wawi adeɛ. Ofi me nkyɛn wo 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 maame agya aware a ɔkɔpɛ bɛrima foforɔ. Ahyɛase no meka kyerɛ wo maame sɛ monam nipa tu. Megye mo nyinaa me me herbal doctor m'ani na herbal mewɔ tabuom mewɔ tabuom sɛsi a. Ɛna maame no amfa nkwadaa mmienu no amfa ama me. Me mama manhwɛ wɔn. Baako, barima baako na ɔwɔ mu na ɔde ne maa me. Ɛna yɛhwɛ no sukuu wɔ ɔ ɛyi Takoradi. So ɛna girl yi wei maame no antumi anhwɛ no ɔne nam ɔkɔ ha na ɔkɔ ha. Barima a ɔkɔfaa no wɔ Nzema kekam no. ɔne no tenaeɛ no, wagya akwadaa no ama barima no. Ɛma barima no mpo sɛ ɔne no da, akwadaa no ɔbɛka kyerɛ me sɛ barima no ɔsɛ ɔpɛ no, ɛna wadwane, nti ɔba me nkyɛn. Ɛna me so yoo, sɛ wo maame anhwɛ wo na waba deɛ a, ɛnneɛ bra, yɛagye wo awa a watum. Ɔbaa me nkyɛn taabuo mu ha bɛyɛ sɛ one week ni. Maame no ka, me yere ka kyerɛ no sɛ ɛwɔ sɛ wonya adwuma bi na wo nso woyɛ. Ɛno ano no o, ɔse ɔntena, ɔbɛkɔ. Ɛnam akwadworɔ nti. Ah. Ɔntena ɔbɛkɔ. Ɛna me se ah wobɛkɔ sɛn? Waba sese no wo se wo result mae na result no ba yɛde wobɛkɔ school ɔho bɛtua so wonim adeɛ. Eh ɔse deɛ akwadaa no yɛho deɛ yɛ ɔse ɔbɛkɔ. Ah saa. Wo wokɔ ahefa ɔse ɔkɔ sɛ ɔkɔ akɔpɛ adwuma yɛ. Na me se ah akwadaa bɔne na ɛyɛ o adɛn tena ha na yɛmfa wo nkɔ school a wo sɛ wokɔ. Ɔmpene. Aduane a ne maame noa no wanni. Eh? Ɛna mete yo ɛgya mede sika ma kɔs ma. Papa papa tie me. Wei deɛ ɛnyɛ problem biara. Wo se wo nkaa sɛ wɔnkɔ a yɛde ne bɛma akwadaa baako na ɔde no aba fie. Ɛno ano no. Ɔyɛ akwadaa bɔ no ɔbɛdwane ɔntra. Mɛma sɛm na wɔ n'afa. Baabi a mewɔ no bɛrima nni ha ɔbɛ n'ani bɛgye ɔbɛfa no nti nti na wɔahyɛ da sɛ ɔrekɔ no. Mente saa. Ah, na sɛ sɛ yɛn ayɛ de akora ne brɛ nso ase wɔn tra deɛ. Ne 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 maame no wɔ ha o deɛ me ma mo ne ne nkasa. Ɔyɛ akora bɔ ne paa ɛ o ne ne o ne ɔmo nkasa. Hello. Madam, me pa kyɛw akwadaa yi. Wɔsi ɔbaa hɔ a ne papa maa ne sika koraa kɔyii ne ti. Wo ne wo kun kun wɔ dan mu. Saa dɛn na wo mɛtiri nwi afunu ama wakɔyi ne ba yi ti. Eti wo mpɛ wo mpɛ n'asɛm saa na wɔɔka. Ɛyɛ akora saa na ɔka ho. Hwɛ madam mesrɛ wo ɛne die ɛne die hwɛ me ha mete menyɛ nipa bɔne ni o. Menyɛ nipa bɔne ni. Me mehwɛ biara ba so ka me deɛ ho. Ɔno ara ne ba bɛ boy no, ɔno ara ne nua boy no, metumi de no kɔ school. Mekɔyi sika wɔ bank na mede no kɔɔ school. Na meyɛ maa no sɛ akora no ɔte ne maame nua nkyɛn. Ɔte ne nkyɛn no na ɔsɛ ɔde kɔkɔ na ayi soa no. Na me sɛ, ei, na wo deɛ wompɛ adwuma anan? Wompɛ adwuma? Adɛn nti na wobɛyɛ saa? Na kakra a, ɔsɛ ɔno wɔn nka n'anim asɛm. Ɔka n'anim asɛm na ne bu afu. Nti wɔho bɛrima nti anyɛ adeɛ bɛka n'anim asɛm. Ne maame a ɔtete no no, maame no akɔfa bɛrima foforɔ na wagya akora ne life ama no. Ahu? Nti akora no ɛnyɛ sɛ me me mempɛ n'asɛm o. Ɛnyɛ sɛ mempɛ n'asɛm. Ahu, medɔ no sɛ me ba a, ɛda a ɔba bisa no, mekɔ, me, me sɛ ɔbɛkɔ sukuu nti makɔtotɔ nneɛma bi a mede no bɛka ho akɔ sukuu. Na me sɛ, wo papa korɔkorɔ wo, nso ayi yɛfrɛ ne sɛn, ɔne wo ba no, ayi, wontwitwa wo ba no ti nanso wo mma no wɔ ha mpo deɛ wontwitwa wɔn ti, bɔ ɔyɛ agorɔ a me ne ne di o, ɔyɛ agorɔ kɛkɛ na me ne me ne ne di mpo. Akora ne fa abufuo ara, aduane mpo wandi. Nti ade kye na meka kyerɛ no sɛ, ah, na wonkɔ anan? Ɔse ɔkɔ no, ɔno ɔmpɛ kasanim. Ɔno akwadaa no sɛ ɔno mpɛ nkasanim. Ɔmpɛ nkasanim. Na woka sɛ n'anim a ne bo bɛfu, nti ɔmpene. Wɔnkɔ ha ne dan yɛ. Nti ɔno ɔno ɔho bɛma ahu na deɛ ɔnsi te nyinara. Ne nua ne ne maame nua ne wɔ bɔ kɔ soro koraa mpo. Ɔsɛ akɔ ne nkɔfɔ ɔtumi gyina ɔbɔ sɛ bɛrima afa no ɔna akɔ tena saa ewira de asi taxi mu na ɔde no aba. Private na ɔtena mu nti ɔnyɛ akora papa wodi agorɔ a ɔbɛsɛ me ne papa no yɛ ntam. Awo ne nua bɔ me na mete sika mede hwɛ wɔ school obi sɛ na ɔbɛka kyerɛ wo. Wo asɛm no no yɛnka w'anim. Ma yɛka m'anim. Maame no ɔno ne ba no koraa ka kyerɛ me sɛ ne maame no. Wotoa tie wo ba wo fa snap ne bodua wo yɛ virgin. Eh wo wo nyɛ virgin. Yɛ di me boa. Ɛma na kɔ na wo ne ne twe mpra no ntumi nhwɛ wo sukuu. Mpakyɛ no ɛsiane sɛ na menyɛ sika nkɔ sukuu me papa no mefrɛ no koraa sɛ ɔnsɛne me sika koraa ɔse daabi ɔntumi nhwɛ me nka ho ɛsiane sɛ me maame amfa me Daabi maame ɔka sɛ ɔnyɛ right ɔn sɛ ne ahyɛse ne yɛkɔfa nkora mmienu maame no ka kyerɛ sɛ ɔbɛhwɛ akora no ne yɛne yɛmfa bɛrima no ah Saa pɛ no gya ɔnyɛ koro papa o, ɔnyɛ koro papa koraa, Enti ɔnyɛ sɛ koro sɛ papa. madam yɛyɛ ne dɛn Yes. yɛde ne ba fie o. Me madam, me de ɛhɔ me ti akwan dɔ wɔn si ti no, me de me ti ɔwɔ ne maame, ɔwɔ ne maame, ɔwɔ ne maame, ɔnfa ne kɔma, Ɔnkɔ ne maame hɔ. ɔnkɔ ne maame hɔ, ɛɛ. Ah, ɛnna Ɔno ɔbɛkɔ ɔtumi maame kɔda hɔ bɛrima sɛ akyi obi o, a ɔtumi wotumi kɔda bɛrima kɔtena akyi. bɛrima so deɛ sɛ wonya akwadaa. Maame nkɔtena Ɔnyɛ bɛrima kora so. o, ɔnyɛ kora. Ei, akora a ɔtumi ka mpanyinfoɔ asɛm sei na ɔbɛsa me mebɔ me ba n'anim sɛ didi didi na yɛ yɛ asɛm deɛ ɔba yɛka nti tena ase ɔsɛ ɔntena ɔkɔ Ei, ɔkɔ me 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 ma no metia wɔn o me ma no metia wɔn woyɛ mistake a mɛtia wo wei sɛ wɔn ama tete no wɔn anyɛne no maame no wɔn wadi mɛma sɛ wonya akora ketewa. ɛ ɔnyɛ ketewa. Ɔyɛ kyɛw, maame no ankasa asa akwadaa no, nti wobɔ no so ɔnyɛ yie, wotia no ɔnyɛ yie. Te sɛ wobɛka, te sɛ ɔbrɛ sisi a, woka n'anim asɛm te sɛ ne bo bɛfu. Ne bo bɛfu, nso ebi a ne bo bɛfu deɛ, me deɛ m'asɛm, menka n'asɛm. Aha, nti ɔno sɛ kwan fa so ɔbɛ, ɔne ho bɛtɔ ne deɛ, ɔno ankasa ɔmfa so. Papa no bɛ n'anim sɛ wobɛkɔ a, ɔse fee ɔbɛkɔ. Fa no ma ne papa, fa phone no ma papa no na me ne no nkasa. Okay, mate wai. Ee, ɛɛ nso mpa yɛ fɛ na ɔde akɔ no akɔ no yɛ akɔ papa. Ɔnyɛ akɔ papa koraa. Wodi agorɔ ɔbɛsɛ nneɛma bebree. Kɔla otumi pagya hyɛn akɔ. Ɛ wɛ, wo papa wɛ. Wo papa wɛ. Hmm. Ah, wɔ sɛ deɛ ma ne te dɛ. Akora ne deɛ ɔno ɔka kyerɛ sɛ me ne de. Hello. Ɛgya sɛ sɛ akora no yɛnyɛ ndɛ yi. Na nipa wo te me nkyɛn, mempam wo, mese mede wo bɛkɔ sukuu, wo bo afu sɛ mema wo sika, wontena ha. Ɛna mede sika no ama wo, menim sɛ wokɔ wo maame nkyɛn. Na ɔno ɔnim Wontra baabi me a ne nkyɛn maame a. no wɔ. Hɛ, wonim baabi a maame wɔ. Mampa kyɛ daabi. Wɔ so ɔnim baabi a maame no wɔ o. Akɔrɔ bɔne ankasa ankasa ankasa. Ah!